be show bi mu. In fact, enya man kwa na mama broken heart. And enya man kwa na mama broken heart. Sa sin say wodo semoni ade. Hey. Ya wo agya bi wo ho a ne ma so omo ye du a ba ko bi wo ho a okasem kire no a etimi ya ne ya wo na komam ne ma nyina fom no a ɛha no but ba ko bi wo ho okasem a etimi si agya no ma agya no kyɛ sɛ ɛda no kra wo ne di adentie fi sɛ bia na bi special bi siye ene ma odo sonko a papa no wo ma sa akwada no ɛkɔ soro hey ye wo ma ni bia sɛ abo ne ma edu ba ko bi wo ho bia onyinsan no niema ofa mu na wo mu niema ofa mu pains or go through sa akwada no ye ni bibi ka asem bi tia no a e breaking heart ewura na koma mu bubu no ɛno na so anhwɛ yi a na ɛna no anasa agya no obie na no aka bibi di ato akwada no so ya oba ni bia o ka asem che papa na onfa ho Jan we san Suba TV na we oh ja you said Evans aba no pa na what to try ampia to try ampia sa wato a ma eze no je se ne mafa nti no to bie wemfa me ho je se krama eze papa reverend no so mama no pa bia message you say today no fight je se ya che me kwan me mfa so me handle Evans nkum nti bi se me hu ne handle na mmom no ebi wo ho a utim se akwada no ade special bi nti na ma me ne eja ana ena ne eja na omne akwada na benya problem wanya breaking heart because it channel sunum in fact hwe owuo kra owuo a ye ka ho asem owuo a se sen ya mansan yi nyina da ye sen ye komo ede na mu obi wo ho de a tim se we die enti mampani asam no ne se kokwa akuafo gidi a wo munya ye gidie a wo munya ye wo campaign na ekoso aba koko. In fact, at that time, you bought Eriko Poku Abasu say a bakoko, ya a bakia dia, what ya see, if our analysis are why you know ye come. May I rather make same way, right? And that is, you see, sometimes who face fact now, and then a man for you, you are trying to protect something. No, who face fact, a fact. Me Miss Adam Yemajuma. You see, say we share and sad your way MPP before. And politicians, minim Adam Bessia be dear free. So MPP NDC, sa resetting agenda 2024 manifesto noa. Senka party new year campaign. Almost some more can you now refer to the manifesto. I'm saying ne. And I said it and I'll repeat it. And can ne and I window be a better baby and come befa. What you say? Because based on what I have read in the manifesto, and in the manifesto captured. And then when I refer to fertilizers and other things captured. But I dare only say, if you go out of the manifesto, we will use your voices, your audios against you. So we call out of the manifesto. And that is a fact. Based on the manifesto. And this is so they will making sure say compensate kokwa for enough. Said you see, these are things, fertilizers, and yama ne war statement in the soa, cocoa board the buy no. Uko compare the no manifesto anymore. Sanity, name mono, as someone who can ye talk you for trimono, and on and this idea way, man penny. Now the Danko Kufuado, former Ghana, a man penny dada. Or Sofabi.
politician hundom a na afei and asɛm wei my campaign time politician wo hudom a na afei na ade bi abedwa ɛno na mmerɛ bi na meka sɛ owie no osi fam a owie no mu wura mo ka mu no mo kwa ya ka ne de oni a akeka bi o so ho ya keka bi pa on say asɛm na ɛka na amanfo yen time repeat saa de no but no on hye enti ahote ne hote no ohu dom no ne hote no enti no nsɛm no no ane se wo kakɔ na ne wura fidie watworo in the book no kayɛ the social contractor yenya adagye aye but the point is that how many of us and the manifesto so obehwem de wo ka saa de no ɛwo se esua politicians ɛwo se esua how many people and they say even NDC for kra no a omo gina radio so some of them ubi so omo manifesto no niam ewo mu a I'm telling you also omo refer but adeɛ bi a obi aka o platform to bia na to obi atrim enti nei koku akuafo anya broken heart based on someone ato forcing ewo eno na the floor of parliament ayi Eric Opoku after the presentation or GOV'T amubusa no he emphasized that de me kan no saa na tie wan dwane amfiri ho ene mu nyina mo mmra na mo meka bibi nkyerɛ eba ye I am telling you no course am nyaaye koku akuafo dodo na anya broken heart and this man money na sema o kanyina ne se ato forcing creative fund ono an koko ba ku be obeyi 128 no e de abetum 87.9 telling you that sika no enye ne hu sika no enye wo hwe and ade wei ene ba be ha mampani wamamuo me makase appointees you see president the only timer mampani John Dramani Mahama and that is a fact the only time I may take koko wasem from nanumu the time I can wasem was 70% of the amount of the bemakuafo now no the ano na ebemakuafo hope say ye the eba de set ye ni mampani said the ebe to koko buomu no manfo wuni koko asase akopa bi manfo be pra pebi all because yes nkaye senka be boya ma illegal mining smuggling of cocoa ni side man nyina dey akona nim and a raise hope no who gave that information to the president something that Nana Addo suffered when the ministers appointees no much trauma no abeka and I am sure because man penny onya Greek minister ye will be or sheho onya finance minister will be away no sheho enti what omu no and on be trauma man penny say man penny this and that and e wo ho afa duru ho an makotra koto man penny anim mo say ayi mo wo board bi a mo tenase duru an makotra to anim say 128 and me sure say man penny hu and yam say no that he had no option. Mama mintie papa ni bio ye wi ana papa no mo sam fa papa na de ntum. Sabi na ni afra ohun ade wo ye koko oso wote say koko bo no ye 3,228 point something no o say ada bi the all kind news na mo nko twere ma ne ye sabi na sum no obeye na sum ana mantini ye ana asem okay da bi asem ma mi kan ana asem kasta yi kan ada wono ankasa no ohu ai script ni mu hwe ni ana say I mean the actual no ntimi kan yi
am pam ɛkɔyɛ saa ɛnura meti si atu koko mu ɛkɔ 3,220 AC 75 pesos na mfi sɛ newscaster no ɔboa na nyɛ de aba no ɛde ama yɛ no ɔka ne tere a mehu sɛ ɛnoa ne ade a aba no de ma akuafoɔ no mehu sɛ aba no ɛnni gidi reference aba no ɔmu reference akuafoɔ na in fact seven brothers mɛka sɛ wɔdidi akuafoɔ nyinaa atɛm before a wɔkura nana dɔdɔ nkɔma yɛ 3,100 no na Africa na it was 3,400 you see Africa wɔn nso ato wɔn mu dim de sɛ mímí wɔ border hɔ de a ɛnya de a mímɛ tɔn mi koko wɔ Ghana ha. ɔde ba yan deɛ ɛmoa yɛ kɔlaa ti nea ɔntiri mfiri so ne ehu sɛ wanto koko ni na janka yɛ deɛ ne yɛmfa ne dada n'asa. Nkwanye ka wɔn to aba ɛde tia akufo adoma yɛ de ɛkɔ efisɛ so wɔ ba koko bɛto mu yɛ de ama yɛ. Ama nya high price am yani agye sɛ bɛyɛ kokoo no nti fa nkɔso nkɔbɔ da baabi abiem tasisi ɛda wɔ si a mɛyɛ wɔn bɔ for Africa bi wɔ ha migusa mɛyɛ kokoo no kɔ sɛ wɔ garantifo ba sisi a bɛdana ma wɔn ɔma yɛ sɛ ho kyerɛ sɛ ofa ba deni ba kɔso nkɔdo afu ɔgye 100 cedis 1 million ɔde ba an deɛ ɛmoa yɛ kɔla ti ne ɔntiri mfiri so ne ehu sɛ wanto kokoo ni na janka yɛ deɛ ne yɛmfa ne dada n'asa enti mampani. This is information every for Hoba. Now you see the best thing, and I mean, early days in your administration. Enti, Uber to me, I who bibi. Because way, I see me say I buy Uber now mistakes we are in terminal correct here. And definitely, we are reaction from the people. Now make us say, I'm on for your broken heart. 87.9 Kumasi. Into reaction from the people no and ɛkyerɛw sɛ also woyɛ ho bibi koko kuani baako a ɛba nsi nkɔmhwɛ video yi wɔ TV so wɔnya broken heart wei deɛ message sɛ broken heart paa koko a wɔsɛ nkɔde a asɔ no bi na ɛteɛ no wɔde ne nsa Yable, okuafo yable, eyam kasasa yable. Senka ukuru ni mi anka wo pɛ, wo boyfriend ni mi anka wo pɛ. Wo sika anuonyam, echeche mai wuntumi. E de na mo afa anya no. Na me kwahye mpanini. Ye ni kurasi ni bi ba te fame. Mo chi ni tum, mo hye ni, mo kumia, na mo aya de an. Koko, mo di kodi sika kikiridie. Sika kikiridie, sika kikiridie. Mo di koko kodi. Why dare you? Me brano. Me brano. Already me why dare you? Are they 200 Ghana cedis? Anu. We dey took okomu. Mo trateme, me kwaka mo trateme. Mo mecheme, mo kume, ya mo pano, mo nya. Yable, okuafo yable, eyam kasasa yable. Senka ukuru ni mi anka wo pɛ. Wo boyfriend ni mi anka wo pɛ. Enti on say I was for say we do for dada wa eja and that's all time for the only nini here what time for dada wa say you see cross every crown up where we nemu so do for dada wa I was for ya papa enra said there California broken heart. If you say, you see, udo bi, upo bi asem, na uye na dia, Evansin kum say, even they met my head no, obe call off. 87.9 Kumasi. So what you say? Aha, because 7 in nami, and I was a white. Me met my head no. I hear na crown team kasa. He odo for dadawa. Ja yanka so ni nyina ne say politicians and your first time we see you politicians take advantage of it. You see sir enra de any come about dollar CD the analysis me say sa ne Ebeye sa ochina. Ebeye sa in the year 2028. And this our campaign time no. So be ba catch now say, Enna
me ba petrol man is say man is no busa say me pa che o ayi world market ho ye rep be na wo ho a obetime yi de afiri mu na adjustment na cost ho no etima gina ma yetimi aye ne said ye pese ye no because nay yes the analysis ne say world price and am ye bedru ha 128 na be ka ho no cedi na ho odin against the dollar and am yes ababe say ha eye sa na o ye kwen mu sa na te e be ye sa nso so kopim said the year 2028 bedru ho Jimampani, the opportunity is there. Early days. After ni ewura the 8th month. In fact, Yebeka's watch 7 months. Even though you were 8th month nimu. Enti, there is something you can still do. You can still do something. Said Yebeya 87.9 Kumasi. Hey, I'm telling you, say, there are some people omu ye kuafo, omu ye ndisi fo, kuafo ndisi fo, kuku dampa. Omu ja. And that is the reality. Because ye ubone, adi ye una wankan. Ye be koso adi awo. Why? Because there wonu no ye party ni no a, onim say, obetimi a based on cocoa price aya campaign say akase oh ye kan ye no and they want me nkoka so obeka kra no a ni wo na so anya oh ontimi nkoka enti de onye cocoa kwani kra na dwa ni nyina ne say ya no asem and akuafo strictly by production and akuafo pet e be bia homa akuafo oba na anye kuani a e be hu so nye kuani